Helena awene na we hwan no obo no kura du se nye ni kundie na ohene no ye friend say Helena awene wanu na ogina daka mu hwan no obo ne kunadu nana kwaku afum ehena nana wo asene dansame ni konwa din de akomene woje abatafo God Odaiko Auntie Irene Bible Kroan e bibi focus ya kasa prekoshina bodu across the Bible fansatos na bodi eye me Helena Irene eye me Helena Irene sada Bible so kasa the den Bible so sa semo ameka trodo mini tro onyame bo ame Oda Auntie Irene ye dia na nanan e dia ye wo ada wo doma ishia na 2010 na me free sire mo ba na me be shia kam ewo ewo north na me ma me yare we si na me kohwe no na me de na eba ye beto na we be shia na kam enti ye ba situation na me ma me wo na no den na ba se de me si nya ne ho abotre ne ade no ti na papa no te machi e de minim ne da na me sister ka me ho se wa na obusa me se me free hen na me se me yesrem ne no se a na me kasa sa na me se a ye be wo me asante na me ma me yare kura nka me ni me kuro no se a makasa me se de me sia ye no nani age me ho ti me kura kasa me fa ne number ma fa ma ti me sister e no ka na me sister de me number ma ti esi ye na ni eja obusa mba bi ye kwa na me se ye kwasan kwa ko ja ye station eni ye di nkoma na je ye de koye ti ye koye nyina ho anu afre me ma me ho te sai komodidie mu a ti me ma me so to fom ti e kire no de to manim se me wo kunu na me se da bi e no se na ne je me ho e na me so nana ayi akomene nana kwaku afum asen dansame ne wo fahen e wo asen ostra pra utwa pra na kwa sempa na na wo kokuro no so e no so pewo no so na ne je me ho yo na me de eja waka na me so me de me ni kunu ti asa na me ma me da fom timi nya ne ho ti ho anu afra me ti e kire ya me ma me ka mu no e na e kire ja wonya akwan ya ntimi ko ne ho kokosra mpa me kokko na akwa no ni yire no ne yire wo hini mu ya no ni yire no ne yire sabe no nya etika ho dwo no nya ni e na me ko ye nso ma hunu emma bibia e kire se wo yire afia so na yiri wuye ne ho pictures nyina me hunu yi okay e ma me nya dance die ne ba panyini pa ma e papa free ye side ho enti ne ba nso e confirm nti na ma je di me so ayi sof ma me na me se me mpe obi a osha na me pe obi a nani afi ti me kokko hu se de wositie no e na me se o ene papa yi de e beye na me de me ne tena ho anti omu a na me kɔ ho so ne twempena na me ne twempena enti Auntie Irene me no she ho no mo a afi na kire no ka kire nso obedi hene fiti ase de na ekoyi ti o ka kire nso obedi hene no na me ka kire sa wo hene de papa me de betimi obi a wo kɔ asɔre de chai me kan ya wantie e no de odi kodi ne hene afa kodi hene wie se obi ti su no okutu no e na ekoda na e ma nso oda na afi de ekubusa papa e kapla wasi mini be me manso go me so mini sika oh Helena wo de nya abotre wo de be di enkunimu a de wo hia bia me ya amawo kokofo kra me ta amawo me nso agya me bo me ho modern ti me twen se me nya de me pe papa yi ti ho afu a me do wo mu a me so aduane na me de ko ne kuro no so ho konoa ne yadi wo ne me ada masi ne niema bibia kama mpanifo sa no mo so mtumi ne maada eye na je so mo nti enye sa ibiasa gobre gojo ana Irene akai yes adwama de enima kola enima ante Irene wakai boy here Auntie Irene na upenya bi asre so for ma me ana ni eja na so for ma me me le tetu wa na me kɔ ho ehwa na me kɔ ho eja me kɔ a enya de ba se eja de waka to ma adwum ntimi nim se da bi ebe ye afei me kɔ ko huhu afei de emma
was the same. I fed dear, me dwene ho amenti ase. Ne busa na wase ante sa na wo fa asefo. Nam de me yi mani. Afra da be me call ho. Enwumre wo fie sa na maame abrewa bi ahye ne street ne kaba. Ene no afa street ne kaba na. Areni. Apeni de obeye papa yi. Sa. Say na wotie. Ena de say wo fo ba na ko ho ma. Sa. Na che se maame ne de. Ne mpena. Wono so abrewa no de bi sie no de bi pie. Areni. Na che se wo kura wo ya baba wa che. Me dem ya baba wa na ha street ni street pese bi maame de ba. Ho ti bi de bi sa na. Eti achi okode hini na eja. Say eja wadi wo hene. Me so we duru ta ma omo so me ma anko me ye hu hia me. E na eja ye de tete ho. Me kwa na ma so aduane na me de ko. Me be kokra na ma fra na me bo na aduane no ka sika. O so de fabra. O ba metua. So for ma me ye papa ya fe de akire me pray. Me pray 9 December ye be na 2 years. Me pray frɛ papa. Me free na ya me hwiase me free ne ho bai wo free e ko ne ho ko di 2 weeks asendansa me ho bai da bi sa bre na wo kɔ wo hene na wo le na etwe manso no wo pɛ na bibi nti wo dwane kɔ manso ne nua bi fi o manso ti ko manso ho nti me fi manso anti Areni manso ho na di anko na wa ko no ni wa pa kuro mu e be bi wa dwane akɔtetene so eno so to an ho me to an me do wo do mu ode papa wo pratwi mu ode papa anti Oko shwo bi akwasi. Sa wa no refrigerator dwane wo se metoa wo. O se ho no wo. Se trrr wen. Se me kwa we ya me ne hye ho me mabusuafo anim. Wono so na busuafo anim me. Ene de ye hye ho. Se wo bi yesu bent obi pese wo be yi ne ho adi. Yo. Ene de ye hye ho. Afa me free man so ho ba ye 2 weeks pepepe na me be pray. Ti me pray na me friend se me pray. O se mate. Afa Grammy Prince nye praketwa ye shempu opi kra 3 months Ni opra papa ya wode ne echina ye yi me ye frɛ papa ya 1 cedi fra 1 wa ma ena me classmate fo ne me namfofo ne omo ya ade papa omo bo ame ani yi me ti me ye yi me ko fie no na 1 month bia na me ko review obesan de na enye no afei krochia na fo ka akodansa me ena me frɛ no se me be ko review na me hia ska me frɛ papa yi frɛ no wa e be ka 3 days na me frɛ na danfo ye biu na me say se no adanfo ye na me kan ye na ne wode 200 Sunday ne nyina wo me fon so emre wa fon pratwe ana enu akire hwɛ ni mu a me se be ko bia me frɛ no eno kra de bi duabo ne hunahuna no eno san sa me 200 ya me pra ye no ne sika be de ho nyina ye 400 ena nyame adon kakra me ho to me me ho to me akire ye agya wo san kwakeka me a me nan esan ye sei afi na nsa bi me ho nya me yie wa one na nyam enye nyinsan tambia na kwa ya na ma ya ase ti me kwa na mkotwa aska no mo se menya se white nsuo bi gu me ntie free be ma emre wa fo nyina tu friend no na me to ne se asiase na koso na se won te fa akwakofa ya de nso aben wade baba so ayo eno mo se infection free be ma infection pa me so me ni bia e kan na me friend am de to ne kan ya wo se chenchena ache me de to ni nua ba anim so yi scan de ni ade amakotwa ni nyina wa ha ma ya boka ba me kan wo se da me so me ni be me bia kan ho enti wabu me kwasia wasise me enti ade so ne wada no de yade ama me na maka kan na ontu enti o me abi je mo fra wo hin na mayen se me na kasa kura me 19 na me ntima nyina wo ne ho asesi ame na wo kasa na che so kwa de 19 nyina ko me kwa me sheda me wo 19 original one ya me de ko Areni wa sheda to ho na ati na ya dress ye san eturu mu utobi ko da bia no dia me ati eturu mu ya Grace fati eturu mu so e be fra me aye me enra me sister bufuofu ya jana sem obi a woni hawo ana kwa wo 19 so aka ho eno kra me pra ye chiro yes a na ma no
ma ka wa fa me ne ma fa mre me wansi ho a me hwe me da me pray wansi ho a me hwe me da ni sike ete se wo na tin so ohene no nana mente mesini nana kwaku afum akon na ase ho ya se dansa me nana wapa wanye o wapa wa se na tin ni mantemasi afena fra aka are ne ho me simadu na me yare piwa kentira se na yemfre nana no nana me na ti de wo de me pa cho na ti eni ka ne top ana de ebom e wa na etia e wa ana me bisi ana ntima abrochire ntimasi yo anti arene wo de tina se na no wo so openi bi tetreta on fruit yankone e be hwe wa blast ei empratwe mu niema ade bi obronsam de akire nya papa maame abasiri watumi afa na ati agu politin bag mu kuya aduru asen dan same akotwe mpena na ati ho no akadem wo de baba so abafie oh dabi anti awene otia ugina daka mu nana mfa ko no yo ye beto ne nkrabo papa eti anti awene sese no sika sen na yeje nana hode ama wi ese ma boka blo be 200 million anti awene hodo ametwa madam ame ko ye ni famra wa boka sen na 200 million wa group pipi ma sunu ya boso asafo na anu ya mesan ba ha sei pankro no ni nyina ono na sese wona aka chen se gise me discover o se fa he bla gise me de 20 million ba infection just ade te say nsuogu na ya na mu kekawo gise enke kamena ba nsuo ne pampan wo mti wase se wo de me machine mo na se de be ye betimi a dry emu nyina na me ye kama eja ene de ye hie ho na yese na emu no nrai nsuo ni gu nsuo no da eba kese wo mama me nro no me ba emma kese te se kanel no ba wo se na ne wo he panimu a na ne sama o to peti se sa de na de a ebe ha wo be jai be to akoso ebi nso na obi pew obi be ware abi je mu frɛ no ose de enkwa na ekopa wo mfa nana ne didi bodini kire me abi je na ese mu chi asen dansa me he nana kwaku afum asen dansa me he kwa no tum asen dansa me he nei nana piao yeta asem yentanipa maami awe ne awone ne kwotwe mpena no wabetre fidika sie so sebie ku sebie so wo de yade aye no emensu a egu no no wata hosu a adamu no nana anu odene ohia sika kwasa no ho yade ye frɛ wo a wo mfa ye nka se de maami kan so ye no kore ye pesi etie wo de na waka wano atum a wahunu ye ko ya wo fa de ade hia mo wa asen dansame mo nkom mo he won ko kan kofrɛ no se wo gina daka mu o ye nka se de maami ne kan ye no kore nana ye nka se ye no kore na die ne be ma maami ba pangini se abeta TV so se bi wa ma ne yade me se champo